enkra na yetu therefore yenshaw yentimi ntrafidi so nshaw enkra na yebeto chawpa kasa de abotoye mu kasa na ebitima ka se ma ohema abusua na ohema fie de bem na sunya na mekra behwe mechia bonofo mechia sunyanfo mechia obi bia o baabia oka be anase oka faken to kenso anase oka hena do oka ken do oka hena do oka be nyina ye nipa baako sunyane ahene yemu sensem so wo abonten a obaka se to atwa na emom se wo fie wo sunyane bonten so na se sunyane kroma eto ntwa asa na enche bia na high court a ye kuma se aka se therefore German sign bo he kokko otosumino na name modin we o therefore enaye officially gazetted chief of Sunyane traditional area. Asamna ba ema therefore na ankasa ene nechidifo no penalty sikrum omo shefita enkunimdiaba o Sunyane abonten so therefore ne nipa penalty si abonten so ene ade efe ne brass band ana solo kuni de ene esawani ensese me kachiraw na therefore no echuso dokuno onam Sunyane street so no therefore sa me make statement bi na etasomo na abawum wakire se abusua miensa omodi akunwa wo Sunyane abonten so no ono therefore German sign bo hen kokko otosumi no efri sa abusua no baako nti odi Sunyane kunwa eyeye nipa nso na kopere ena abesine so ene high court say on na ye officially gazetted chief eye ne gazette no obi entime ensia no kon na wede mesleme kan therefore bo hen kokko court say o ye gazetted chief o enso no se oni ohema no ene ohema busua no emunyo sa emunyo kra entinenka fita hye no entinenka soloku eni pentu ni mechi no na ebi hunu se anase yemu bi hunu se ayententam dodo yemfa brass band ni mechi mame nche fita mame mfa ade fita him wo wiem se medim kunim no wa bra no mu se ono ohema ne ohema fiefo ohema busua no se de na wo kire mu se busua ba mi se ne die kunyo wo krumo ho no muntama asem no emunwo en call for sa ntidanka de pina hwehwe ne se mpanefo na kan yo therefore German sign mo na mo kan se dibim nipa ono na wosaka yesi ne hene kasa dibim senka wo nipa ono na wosaka efe no hene efi se ye kwa ye bai so uti obi na so anasa ofum obi anakra se obi no obi prebibi ho ono obi prebibi ho na se wo ka chene pa na se adwebra o mema odibem anas misrawa yentenas ni ni nkomo mema odibem medical ma odibem dada na kese se ni pa no enim se entokwanim ya botre kasa na pesa ono ne de eka na ko ba se enkrumidi de aba enka wo se fita aboni bi enim nso nam se asam kese wo fie nti efie njoye no na nka sa nkunimidie brass band ene soloko no fita ahye no na nka osa otwentwen so kakraa bi mpuntunwuma ne ade ohene beye bia no o show leadership se enkra enko school free extra classes samre school for makwan momu nkotena fie ni agro omu extra classes na wafa ho ka ene se de meka na mpuntunwuma ba ko ni mienu bi de wafa ho ka wankasa wo hwami ede aye ento so ohima efie se sa land secretariat apesa opija basunya abonten so se ye benya secretariat o mahwami atonton sa se na sefo no obi nim no omuto asase firi wo ha asamaba sa asem no makan wie agesa busu bi kire se Sunyane nsase no oton enye yo na mesre se emunyoy
enti se obama sa abusua ne debem na kofem se yebehu se odefo Germansan bo hen kokko toso mienu ana me modin wie be bodi na aka asem kofem se yebehu se ono hema no atokese na ohima beje tum se nana asonkra rio otoso mienu a onye ne ba bi kono ona wo di na kunwa no na asomdwe wo fie no kofem se ohima abusua ebeje udwa atoatum sampa kunwa no adehye kunwa no ona sese wafa anase ona wodi yeje prekope no asomdwe ni fie ohene asomdwe ni fie o pem so wo ye bi wo ye mpuntunwuma o show leadership wo ye de obeye bia enso so no efie anase wachi egu ho ba sade ene na mafo ne beka no enti se dibem nipa ono ne yeseke yesi ne hene no nana wedi e mesremeka ya asema mede so wasom mesremeka won nyem na mbekiro ohene nyansa chawopa yentoboase ena metimi no wadi nkomo se ma ohema no ene na busua de dibem ma ohema no ene na busua dibem na dibem ema bibia totwa na bebia ohwe afonso bi wo ana bibi to osine no ana oyo ohene metieti wonchi kakra wabetna brochiri Maryland nyina na wo experience se de sine nipa edin enketa ho mesre se enye fita na obesham ya bosoloko du wachine ne hia nya bonten public outcry ne public statement pi na ne bi hia fi se na wachi gu ho se de ne mafo no eka no mesre se siesie fie ma asomdwie mra fie na o ma asomdwie ba fie a o ma na na ba hema o ma na na hema ehu se efedie problem bi no ho a efedie montam ego efe mutumi to kese mane ya efe ono mutumi kura nsa gunsa wa bra wugina ho anasa mutumi kura nsa gunsa wa bra ono gina ho dia ene ne ehu se sunwane ewo ohene ewo hema a ntokwa bi ne ho asese ye kan die na na esre sisi wachi ma edom ene mansan nyina so na oje mansan yampadia ma mansan nyina hu se o mabakura asomdwe wom o mabakura ohema ne ohene anom asomdwe abua bobeka se mosmoko peace pipe na bibia enye fefefe enkabomu ne hia enokre ene hia se nkabomu ene nokre ne bape emama bokunyo de no ayekese ayefefefe ayekra behwe wo baye o fight illegal mining so the mechanical no o boabo ankura se o metuma ko school akosua de wa bra o muntu ahwe o ye enoma pii na bosunya ne man enti ne kwan so no na ka efie nsensem ba ko ni mienu bia saa mre ya yesi officially no ona o ye gazette chief no wo behwe na watoto mo sunya ne ho nkunyasem no eye soronko mo the constitution ato ho constitution no betoy enti obintimi emblem to much ohene obintimi emu ofo pi because akunwa ne ho embra no ene akunwa ne ho sensem no mo kunchire egokrata so mo wo kwan a mo fa so sehene ewo sunya na bonten so ohema no ewo role o play ena the traditional council aye dananom atrankunyo so wo dwumadi omudi atrankunyo ewo dwumadi omudi ehwema yeyi wo hene a obafa bo hen kokwa kunwa edi emane yeye court hwenkrate mo no omonso mu hu bani bia ewo a kire se yentimi enka se ona o ye the gazette chief na yede kakra yede so wasom no hene enkra ne yetu therefore yenhyew yentimi ntrafidi so nhyew eyenkra ne beto chawpa kasade abotoye mu kasa ne ebitima ka se ma ohema abusua no ohema fie debem na se chawpa bu ho se nokra kan bi wo ha
monhwɛ na monsiesie na monka montamasɛm na sunyane bɛyɛ kra bɛhwɛ mekyia bonofoɔ mekyia sunyanfoɔ mekyia obi bia o baabi a ɔka bɛɛ anaasɛ ɔka faken token so anaasɛ ɔka hena yɛnyinaa yɛyɛ abusua baako mama mo obi ntete yentem mo obi nkase na kunya nti ɔpɛso wagye din nti ɔpɛso ɔsɔre wo bi so nti ɔbɛtete asantefo ene abonofo ntem ɔbɛtete abonofo ne fantefo ntem no enye ye nipa baako do ɔka ken do ɔka hena do ɔka bɛɛ yɛnyinaa yɛ nipa baako ɔhene mekyia sunyanama nyina meda wase ene yahia yura Charles ndio sese wa meeting nko ade meet Charles show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom